Yanko Asante Mantamo Adansi-Asokwa na NPP amanyoko no mpanifo ewo ho a wano duru dwom na wakabi so a ewom edina owura K.T Hammond a wono ye mrasebedwani de momafo ewo Adansi-Asokwa anemu ede chawpa ama Asante Mantam no NPP dwomtreni mekyerɛ chema Wontumi ena afe amanyoko no chọchọfo panipa owura Jambuadu se na anu bia asem bia owura K.T Hammond kokan ya na sebi atemdedie kakra bi wo mu afa sampanifo emienu ho no Ajobrel, wamujina na name ede chawpa ema womienu. Chairman, Council of Elders, Coordinators, Patrons, any polling station executives are one ewa Adansi-Asokwa. Edina K.T Hammond wano ene ye mrasebedwani abogina mu ema Adansi-Asokwa fo anemu ede chawpa ama Ashanti Regional Chairman ema NPP amanyoko no Bernard Entwibu Esiakon ya etai friend Chairman Wontumi ene wonom General Secretary Jambuadu. Esan ni amon ho sembia opanyini eye kyerɛ wo mu nti. Ebra wonom eye nsɛmtwerɛfo enhia mu no. Kwame Ewusu ya wo ye chairman ema NPP amanyoko no ewa Adansi-Asokwa editu da se na wo hwɛ animu kwan se nka mrasebedwani ebeba honom na wo nyina aka wo ho abomu na nka wo de chawpa akwakoma wo panyin no nanso besi ne ya no wonom antene nka opanyin kosua ekyemu se afimpinu ene dunsia ne mu no wonom nyina hu se ne chairman Wontumi ebo ne homoden ewa Asante Mantanim se be ya NPP amanyoko no ebetimi edi nkunim wo ho eno nti oyo obi a ewo se nka bibia no aseda ena wonom de ma ne nemum enye se obi ebetimi edidi natem Eya imagine say me twen kakra esan se nipa obeyan fonso no anya wonya futufo bi me etu no fo kakra e ma ninu no ho etinam ni se me mrahye bedwani ni nyamfo K.T Hammond eni hu beba ama ne de asama babonten e de chawpa aba ma hwe animu a ato sabri e chawpa bia mai me so me ya chairman me fa fon frɛ no 2 times se be obefa na me na fa ho adwene me frɛ no nso wa mfa enti se me tena ho na se me hwɛ na asem akoso e wo Ghana man nyina ma wiase man nyina ate na se me ye chairman na me tena ho me so me kwanso ansim e na sa asem na mpani firi asasem ya ba na me hwɛ a na me mpanimfo kura ani ne yie ti me gina fidifikati so ene me police station ene mpanimfo party mu nyina de chawpa kese e ma general secretary yewura Jambuadu e de bi kwama regional chairman Entwibu Esiakon Wontumi ese Adansi-Asokwa mrasebedwani Honorable K.T Hammond e kaseti ano no yensa dansayam kotodwegu fom Adansi-Asokwa party empanifo mu nyina se ye panechew ye sere no ankoye onfa nchayen obani gu se so empanifo se ye pepa ye ntwa de asi bia no ye sere se ye gya party nem se onfa nchayen